Yesa ma akwa babiem edeba yansapo dwumadie so ene den so yeda so a ewo obono man mu yebo awura bono mantam de na yo se tonkra enchia ede ema nana bosoma asonkra wi nana ma opiafo yechiawo ahenewa nana ye kan se onkwa so sanso ena yechia nana obemfo doctor doma mahine nchia kese enkoma ho nana ajima badu yechiawo kese pa ewie yawie ni sa no de na yabewura bono mantam mu de na se edwumadie na yede eto so bena bre nyina no nyansapo edwumadie na yede esomo na yeka ya mamra na yesua mamre epese ya mamre no etimi etena se yaji edi esi ho ene da nsuo no edi ahia no bena bre nyina wona wonim de wona wano aho wona wotimi wesa anwensem na ebebu nsuso no wabin wo mu na yede eba besomo ede ebedam ho ene da nso ene enuaba mu nso edi ahia ene wo betwetwe nkomo ba ko mienu afei na de di ho nso ye de atoa wo so se de yedwumadie no etie da bia ye de esomo eno ewie abisanfo mechia mo henwa Ejemso mompo mu bokode ha chanyamia mbadam ho adi kakra amahwefo ahunipa ko a moye a ene da minimo adi ahie ha show you ndase ha show me ameti he ye from me Rosemont Safo atrem na me co school was St Mary's International. Me name nearby Princess Chema Abuache. Yawie ne sa no kakumo gine kwakranum wato anum tuo awie no na dwumadie so no kwa wahyeche a ya anwensem no yebekọ na afei wode ahyeche so na monso manya bi ahwe tada meka no kai hu se afutusem ewom enti bomoden na wahye ama wonua nso so atimi anya bi ahwe yenko na emfa dwumadie no emeso Mejuso mameti yakono ni Rosemont Safo watchrem meniminia Princess Chema Abuache. Yakọ school was St Mary's International na ya rinsema ye beken edi adaso ne bonoman mantana obade ahira wahira wona womma enti wasefo ehira bonoman mantama onfefo dan wo ansa na wonsa akọwon ano bonomai onyame ahia nipa nyina wawu mantama oje ahọhọ mantama oya ne nkrofo mma wayam yenti ahọhọ mpa umuda bonomantam owu badua saje abayen wo mma wayam yenti aduane inni wo a ukoso dore da wasumdwe enti amane amangane betwa mantama omman Ghana dan na wahwe ne ma bonomantam ot asase bedie so na ufi asase paso asase a oma nnobaye papa asase prodada innu na wonfa kwaye bretu nso nyehye mantama asumdwe ahyemuma mantam misi owasumdwe senwa na yenkontompo bonoman mantam misi owasumdwe senwa na yenkontompo na ya tro ma wani se otebunu mari fa wonsasi wo kasa oyebunu ni fa hwa ho se okabunu kasa bunu akan kasa tinne wo bunu champion mantama wode wo ho so wonnane obi na wasum obi wo kwa wadishidi bunu champion me eduana fwe ojame hoya hiu bunu mai akonim ni abrempon ahyewmuma abenfo akukudufuo ahemfo ni akatachi ahyewmuma nimdie abawo abochie nti animdifo innuwona mantama unnimu amamre na wontoto amane ase bono mantam senka oye kukromoti a omman Ghana san wo ho bopo a enyeye da biara da nana akomfi ameya won kwaso nana bosia beye man ginanchi okoji aman won kwaso obirfu nana agimambadu won kwaso abunufuo nyina ben kwaso aduana piesie on kwaso na bosoma asonkrari na on kwaso bono champion on kwaso abunufuo nyina ben kwaso yedamo
Yɛwie yɛasan aba sɛdeɛ yɛdi kan yɛ no monitua mahunu ai bonofo bɛnkwa so bonofo nyinaa bɛnkwa so ampa nana bosoma aso nkrawire ɔma sɛ ɔma ɔpiafo monkwa so bonofo nyinaa ho yɛ ahe nsɔre waka sɛdeɛ yɛka amammerɛ asɛm no monka mo ho mbom na afei moma amammerɛ no ntimi ntintim sɛdeɛ bɛyɛ adane da nyinaa no yɛnkɔla na ɔmɔba no nso so ɛbɛtumi ahunu amammerɛ ne amanneɛ ɛne kwan a ɛfa so na ɛbu man ɛne nkuro aka no nyinaa sansasa tena bi mu nni hɔ a nananom yɛnkɔla ya na ɛba bɛfa nkonnwa ahodoɔ nyinaa adi so na sɛ yɛmfiri saa bere na yɛamfa amammerɛ no anwura mmɔfra yi mu a ɛbɛsi dan na mo dan nkonnwa no de ma ɔmo a anaasɛ amamuo no de ma ɔmo a mo nso motumi ayɛ yɛkɔ na afei bonomanfoɔ ahwensɛm a ɔmode atu dwa no yɛne ɔmo akɔ akɔtwetwe mu nkɔmmɔ baako mmienu bi na yɛde dwumadie no nso so aba na wieyɛ ahemafoɔ mɛmkyia mo mo ahwensɛm no tu a wɔsen tu apɔ nso so nsɛm awu mu ankasa na ɛno mu na ɛbɛhwɛ nsɛm baako mmienu bi a mode tu dwa no afei yɛne mo abobɔ ho ama atiefoɔ nso afa adesuadeɛ nso afiri mu Pacho, nsɛm no bi ne asase pradada inu wonam ɔsɛ asase pradada enu na broman oba broman mu a brɛ bɛwɔ sere da baabi yantam ɛne ne bɛfrɛ ne sɛ asase yantam anaasɛ asase pradada eni bromfoɔ na eni bɛ na kora asase ebu ɔsɛ mantam a ɔmfa kwaye biretu nya hwe obowura broman mu a kwaye ebu kwaye da hotu kwaye a odo na odua koku a eyeye udua bayire bode enti uba broman mu a brɛ bɛwɔ bayire akɛse bode akɛse abura akɛse enti bie na se kyerɛ amede ama wo no so yanko mame to asoma na wonfa kwaye bretu nso nyɛ hwe mfa kwaye bretu nyɛ hwe edikan aka ho asɛm kakra mame nso de bi bɛka ho a bonoma mantama onfefo dan mantama Ghana man nyinaa no ɛdan no bonoma sɛ Ghana bɛkɔ yie o ɛnkɔ yie o ɛba na aduane sɛ mu a wontimi enyi bonoma ɛmfa nsinkyɛn na mantama ka nyinaa dan bonoma ansa na wahwɛ ne ma ansa na wadidi mantam yɛ mantam a odi ne ho so ɔnan obi na mpo no wonsom obi mantam nyame ahyira no se wahu yɛnto aso what asase bedi sɛ ɔte asase bedi asona asase e ma ne nɔbaeɛ na ne mapa nso ahyɛ bonoman mu made a na ne onua dɔfo sɛ de yɛka no ɛntoto amammerɛ ase hunu sɛ otwe da mpo hunu sɛ bonoman ɛfata wo enti na ɔbɔ ɔbono ni enti ɛna ɔbɔ woto bono asase so wa ofiri baabi abɛtena bonoman mu a wo nso wudi wo paa nso no hwe hu sɛ amantam no dɔɔso na nso otwe da mpo hunu sɛ hɔ na bɛboa na ɔde ɔbae enti wawensa no mu no yɛte sɛ asɛm bi sɛ fa wo nsa si wo bo sɛ wo yɛ bono ni ma yɛhunu sɛ wo yɛ bono ni ma yɛhunu sɛ wo yɛ bono ni wani so nye sɛ wo ka akan kasa ana sɛ wo ka bono kasa wote bono a ka bono ma yɛhunu sɛ wo yɛ bono ni ɛntoto amammerɛ ase mɛmfa wo kasa ensie sanse sɛ aboa kusie sɛ obɛdane ahwe a yɛde ne dua ɛna yɛde kye no wontimi ɔnwam ɛne asɔkora ntimi nyɛ pɛ da biara da ɛno deɛ fa hyɛ wɔ adwene mu saa Ghanafoɔ yɛyɛ dan a yɛntimi ne aborɔfo ɛnyɛ pɛ enti mama yɛni nsɔ deɛ yɛwɔ mama yɛni nsɔ deɛ yɛwɔ na deɛ a yɛte nso no yɛmmɔden na yɛnsiesie yɛnkuro ne yɛnkuro ase ɛma mpuntuo mapa ɛmmra na daate no yɛn so yɛtimi deɛ nsa si yɛbo akasa deɛ wɔ kuro mu a wofɛre sɛ wobɛda n'adi anaa wobɛda wo ho adi sɛ saa kuro wei anaa mantam asimasi so na mefiri no boa na mpuntuo ntimi mmra hɔ boa na nkɔsoɔ ntimi mmra na sɛ nkɔsoɔ ba na sɛ kuro no ɛyɛ saa ɛnyɛ wofɛre ɛnyɛ w'ani wu sɛ wode wo nsa bɛsi wo bo na wakyerɛ wo nkyi na yɛtaa ka da biara sɛ bɔmmɔden na deɛ wohwɛ yi aba a wofa wɔ mu afutusɛm a wote ɛwɔ mu na wode ɛbɔ obra no nso wobɛhyɛ ama unua nso atimi anya bi ahwɛ na afei bibia nso atimi akɔyie na aboa wo yɛkɔ enuaman no ho na afei yɛkɔ akɔwie yɛdwumadie no mama yɛsan ɔso wie mu ansa na yɛde dwumadie no bɛba wie no mɛkyerɛ sɛ wobɛsan ada ho adi na moakyea akyerɛkyerɛfoɔ anaasɛ adɔfoɔ baako mmienu bi na afei yɛde dwumadie no aba wie Pacho sɛ na meka yɛ na yɛfrɛ me Rosemond Safoa Akyerɛm na mekyia me nkyerɛkyerɛfoɔ no mo St. Mary
Mesanchia head mistress sister Victoria Techiwa. Mesanchia mi amawofo. Mrs. Doris Ose and Mr. Emmanuel Perry, Madam. Menso ya frame Princess Chema Abwache. Nchia ko siempa enkoma ya kyerɛkyerɛfo a ɛwɔ school mu ase. Na nchia kese bio enkoma ya head mistress Sister Victoria Nyantechi. Ne nchia kese nso nkoma me mare mu. Two sisters, Sister Paulina and Sister Cole. Na papa Bismaka Champo. Ahwefo ebada ase ha na nada nso ye de adwumadie no esi sadada ka no subscribe now so share ma wonu so entimi enya bi bomodin na twen yen koso a ene ye entna bre na bre nyina no bomodin se obehwe Nyansampo TV e won nepa bebre e de esomo ha na de ene de no esi share yen da se ne ye besan ene wa share